pene eti kwadwo no ya besre mama me no so sebe enyo no nkwa na ye bayifo wo wiase yes na mom de ode aye no na ye sre se enkebe ya oma no ho kwan na ne nana no ne ho nto no enkebe ye fe ebe ye anigi se de wa ya akodro bia no wonyema ne nana no ho nto no na ne ho mfi so ahunu nti kwadwo ntwa so we se yes so de no kwa ya fe no opeka sa o sa de na ko ba bi fufuro kwadwo mama no sa ode kwadwo so do mama be ko ba bi a ye nyina be ya dance for se de nura ye nyina ekodi akire ni so o ba bi kwa fa ye nyina akobi na ye nkodi adanse ye no wan hwe ye obepiepia na maame ne de ahomete ne awerɛho ne tim na asa na waku maame kwa ade nso aya no korɛ ti kwadwo ha ya bompa ye se erade mwa na akoda no ho nto no very nice boy akoda no ho fe papa be ma pa se ne maame ne papa ho fe no mo de awo mo ba oh boy but matemame obapa etisen hey samu ante twe ho be mike ye na bie wa no kasa mame ho ye ye fro sen alamisi oba no so de sen oba ba ya no lucy na no de beto ye nim se lucy ayira anopa yi de aboko na no makasa ko ye no ade a che na me phone bele ye ana man bi se wunim lucy oba ni lucy na me san o se ne blessa pa sisi ya be fa no na wo ho ampa o ka mi ni mi kunu ene so fu bia e wa ye ho ne ye so amerikam ye kwa ye no ho na mo da ne lucy e de ne ma ye na ye da o mas ne ye de ne ba there's a lucy a wayira ye no lucy aba fie na wayira boso me sen ankra le ko kwa se ne ye ndi bronya na se be December na se November ni mu ho Lucy etisen be fidie no etisen wanya mfie sen 19 years uko he bi wano kasa uko ye den wo se paase uko ye den pachona mi ye adwuma ho ede adwuma pachochoba wo ye choba adwuma uko okra wo maame aden ti no ankra no na maame tia wana o maame pamu frifie nti ade no wankra o maame de nti amitie o me pese me hu de nti a utu kwan afri o maame fie akoba bia akoye adwuma na wankra o maame efri be November o se December mu o maame akina pewa ade nti a chonye bibia da bibie wa no mentehwe nya bibia o no maame wa asem nti aba ne san na oba na owo maame nchen no ukofa ni free o maame nchen ede ne koma abema no chomi kra mi nim de baye adana boy ni frame say mi fa kra ne bra na ontoto ne mama no ti me di ni ko hia no na oji akra ne free mi say me hu be be odi ni fa ebiem fe me friend nso ahomfa na de na ukofa akra no wankra o maame ade nti a wo maame na hwa akra yi enti wo kofa na wakra ne se bia be ma ne se memfa ne mra no ontoto ne mama no wanka hwe ena wa otam ne ko enti udi ne ko ya be ma ne je ne ko ye no wo sa be ka kire o maame se boy na je akra no achai wo be ka kire o maame me ka kire me papa wanka kire o maame wo maame no hwa akra no wanka kire no te se be ma no we o tana so o se akra no we o ni maame wo wa tebubu mate se ye se abrante ne se next week o de akra ne beba maame wo na make asa o enna me ne da ko me kula ja me ma ne tamfo eno ye de akire ko enti amane na me bisa o se de mate ne ye de me producer ebo mamane ne se wo se next week wo de akra ne beba sa na tie enna me ne da ko de man tie nkoma mu di ye anti mu wie na nanso amo amane de si so na wo se na na ka kire wo na o ma di nkuta ho wo se nyame ya adoma next week wo de akra ne beba eti sa akra ne betena mo nchen anaso obetena mo nchen so mo nchen no obetena obekire ba bi akra ne wo time bi a mo pese mo kohwe no mo betimi akọ sa akra ne betena mo nso mo nchen no eso wo de ne sika ba nti wo de ne ba next week a ne aye san hyehye na mamo oi yo oba panti medimosi all right nti abusuya lamisi ene ne ba enso so ede na nyame aya adom sesi ye mu ba bi akra ne wo abrante ne so wo ne maame mu nchen e wa tebubu enti no na se de tie no na enra producer ekofie ho no no eno na eda
TV ne so a etwa gu no mpacho monya ne ntem mame na menko me next case ne so obapa mpacho tena se mame waju show your stomach atwe obeti abo yam saa no tena se tenten na menko manim mpacho efro sen Bache friend Monica na o maame we mpacho Monica maame we moma Monica maame metena se mame na ona edi ni case beto manim ne bai kura de menini eni nkomo timuma Monica maame ntena se na menko Monica maame nchen miwie na se meni Monica wonkomo bia na makọ Monica so nchen ene na kwedi nkomo Monica maame edisen Bache fro sen sister abna ya no ama ne so abie wanu mama me why sister abna no pay de na de onam no pay de boko e fan se Sunday me kwa sorry ti me wa sorry de man na me bai frɛ me ma peke ko no me pon ba fi na me frɛ no e na o se boy na one ne tin kofi abono e ho na me ni me sister ba akoko ho na me se ade no se o boy we se so one na tena jai na we ni frɛ no bisan se ne ho te se na o se ne ho ye na o se na wawo na o se ama wo we ni e ho obapa nya botre me ba ohun se obeya asem nye no na wo fie ho obi enim hwe eti we ne wo mu se wote ha de ba de wo tie o enim we no eti mesra wa kire mu ye ne ente ase why kofi apia ne ye hwan o ye hwan na se o ye ne mpana dada enti ne mpana dada ye frɛ ni se obapa mpana dada ye frɛ no kofi apia one na tena jai e na okofa kofi awuku ono ndi kan yinsen ewoe wanya akora no na osabe yinsen bi enti na kire no e na okohia kofi we no kofi apia no bisanse ne ho te se na o se ne ho ye enti Sunday no e na ofre no bisanse ne ho te se na o se ne ho ye enti wote akora ni so na e akora idie e na me bawo me ba abegye no e na o se ayo ya branti na kofi awuku no ne na won so tete akire ho mti oba na o se nyam betwia mo kapa enti obi ba na se mehwe no e na ye ntokwa na me kwanam si kofi oba wa ye twa ne de ni kwa se obo no adanse o honti ebetimi akoma Maame Frimpomaa ho akọhwehwem ne wo hu se ye oba na se enya wo ba ne wo bia hu bi enu ti ne de bae boni bia ni enti obapa se metewase a wo baba ye ene abrantie bia wo na abrantie ni fra bonten bae na o se watese oba ne ne bema foforo ye call na we ne ye call na the speaker nti ono ba no wote ne se na mi bisa wi se oba o wase no se wo ba no wote se oba yi ye call a one bema foforo na e kasa na ne mpana dada ne se mebeje me ba akora die ene me bo se wan wale me ne ma ho ti akora die me ba nti me ba beje me ba sa na kofi number 2 te ze we ye kofi number 1 no nti maame wote sa asem we no de na obisa oba no me de me te na me se mama minim ni patirim minim se no kra na nya no kra nti de be no kra ne se e be ko Maame Frimpomaa akọhwehwe ne ye die ne be hu no kra ti na wa misa oba ne se eye no kra ana se nya no kra me busa no se wo hu kofi no a chepa me fan se bronya bre no ko krum e no hu no busa se no hu te se asansa tam no ye kofi dada no na wa ofro hu ni biem woni ni jaye so me fan se be 4 years e na woni so wo ye no onyi sen wo 4 months ne ba ne wi e na o se anyi sen biem nam ka sa dia me mintimi nyina ho enka se ye no kra na nye no kra nti se ye ba Maame Frimpomaa ho ansa ye ya semo maba we obapa ye frozen Monica denti na ne be ma wo na wosa no mpena dada edi nkomo e wo phone so mpena dada timi eye bold e ka sa akra dia me beje me ba denti a ba cho we de ne tene se me won number de but me ne nkasa okohu mi picture we TikTok ena o se o frame aye de achi ame nti me ne kasa no ena o yese me ko bisa ndan bi ho asem na o ka se o ge na kula wa wo am se ko fi na o so wachi o ena wo ena o se so ma beje me ba me fa won ko be bia o me ma ko mi di na ba beje akra ni sa na ko fi na me ne tem nti wo kasa na de na wo kan o ka sam se we ate de ye chon wow me se ye chon I grown na otaka bi chire da bi oba wo ne be ma jai no akofa be ma foforo ne na wo de nkwase agro ne sa agro no o me de ma ndwen say wo ne be ma wo mpena ya ne na wo foforo wo ni fie na all of a sudden oba be refia caller obetinie wan ka be ya ode oba mi bisa wo wan ka be ya ode o da bi eti mpena dada ne kan say me ba beje me ba no si yo mate enka ne papa mu kura no bisa ne se oba ben wa mi se o si yo mate nti abrante ne te sa na o kan den ba jo
na only wo windows nechi into otisa no o de bufo bora de won na to share me so na oje me phone na ofre boy no didi na tem to didi na tem na me say me am for phone mam na me am frɛ boy ne nkas say ne kula because adina wo kan nya ne kula sa ne tie agro nsema me ma mutaye de me ma be ne taka wọ́n sẹ́ ọbẹ̀ bi ẹni bẹ́ẹ̀ máa kọ́ wọ́n ma ne mpena dada ẹ̀ kasa asẹ̀m ne sẹ́ ẹ̀yà asẹ́m a mẹ́ẹ̀ma taa ka. But you didn't kasa ne sẹ́. Ne sẹ́ ọ̀mpena fo bebree taa ka. Eti mẹ́ẹ̀ma bẹ́ẹ̀ ni wọ́n sọ ọmọ kẹ́ bi. Ọ̀nù kò fi na ọ̀nù gé ebi ati na ẹja yi. Ama gẹ́ ne kora na obi akọ wutu nti ọmọ ya ọmọ si kofi akora wey de ọba o. Eti kofi na nkasa nso akase wọ kọje. O dẹbi. Eti nkasa yẹ asẹ́m a mẹ́ẹ̀ma taa ka mẹ́ẹ̀ma bẹ́ẹ̀ ne taa ka sa asẹ́m no. Ọba apa nti díẹ̀ na wọ́ka kyerè kofi no. Me am so nya abotene ntisa me because me hair na matina menyim nya manko ebu akwada me hair na matina sa me wo ye ko asoriwe na me ko ebu akwakoda ifo na se ntisa ena okobo maame amane ena ama asem no eduru be ebu akwa ateni be bia se sa akwa ne kro anya kofi ba na maame original no wo kan oni kofi mo no tena ye how many years ni 5 years ena kofi dada nso ni jai how many years ni 4 years Oso ni kofi mu no tena ye 5 years. Ba kuna de men na wo ye men na wo sisi. Ona ya mu no no. Se ona ye new catch. Eti de woni year we mu 6 years. One de one na wo no. Etena ye year we mu ane 6 years. E na ane we nso so eja ye how many years ni? 4 years. Na se oni we te ho no. Na ane kofi a one na we nso so ta esan ate. Ma cho de mi. Ene calculation no. Me ne we no ya mu no ne te no. Na ono ga bi kwanye mi. Na mse mi ntimi ne ntena bi. Na me boy wait into anti woni de one na we ete no e na ne ugya ne ho san kwafa we mpena na bi ma me wane ya wese mintimi na bi enti me ka se mintimi na bi no obi nyim na me se mintimi because ma asem ne dooso na me yi manifest na me kwafa boy we nti o de a chopa saa ne atata saa na me ye me sa omienu ekohu omo ho na me ni dem ni we ni ho na wane kohu ne ho kofi mo no ne kofi dada ekosiai there ohuni number me phone so ena wo flare nti odi enkomo no mudi ofro bisa nse ne de ne me no so ne minute sana ko fidi mo no kan so ne minute ena dada no so ka se on so ne minute ena o se me ho de minim komo kro bi ma o se di to aso serious o so de se Monica na sa woni de one na we ena twempena ena problem ba na akwafa x Te say there XXXO. Nti we ye X no wasan ba X nti say fine S BM na nka wo san akọ X foforo ho BM. Oh there be nti sa makra de eni mitri makra because no go fi no obi na titi zei. Na say so no obi na ti. Nti makra de me na nya aka na ye nkasa da bia say bia ofre me chia me ana. Da bi na X kra de kofi dada. Chobe ma ke na mama na masam ne de che say ye fine X they say XXSS and Friday ye ba be hwehwe X ni nyina de na si wo phone so that day we dey ma me meche wati phone nyina mi why ni free wasum na bie wa no kasa mame na say boy ya boy intimate mama me minimu boy ben ya enra echi bomb boy ho am na boss abo ya da bi me ya Madrid ni enti ho am na share ho am Madrid ya share my city for ti dede na ti dede a we 3 days dede no enya hwe de macho kakra mame me pato mate menya bai na nete na misia no ma me hu se woni obi a wona kwam ti me ne na wo ha ti one day anwumre bi me ho na me phone bele na se me peke ye no o se friend Kofi na ne boy ne girl na me se sa me so me ne tena me hu bibia se e bia o boy bia na say na boy ne si yenhia ana me so ontwen one girl na tena feel do say ana ka se one na tena say 1 year or say 1.5 na me so ne me share ni ndu afi cry nti sa de a ene abrante ma me horo mensa na wona wo mpena ntena na ehia bia ni mo se yenhia ne enko girl ni fie na me so hu hia ti me girl guy ni mani say ehu ni da ti free ho girl yo be kan ko free ho me ne no enkasa bio ana manager say yenhye ni so bio da me hu ni ye ma fie twam December na obi beto ade o adoma reg ona me sumu wadu
ana oso ashort me first can share no ti me ko na me share ni gate na no sa da ne da me na Monica is wa short and answer the obi okay coincidence that's na wo ko share obi na de share Monica share no ho nko na ne ba no wo na me ya we se wa o posti no me share ne start ba se mani se akura ni nie no na me hu ne da ti sa da no kwa no share ne chia no kwa na me pentem ti me ja no ho ba me phone repair anti o ho a no afre me ko fi me phone ayi se ana me phone opum so obi ayi ni se be yi bia me phone pesa me swap no obi sa me ti me ne nya aka tama me oni guy ni kotena me ka chenso hwe so na oni guy ni ntina but for the family se onua bibi ni na obi a wa bere no wompam no mfa se ni nua unua ye di no there be said e di kan si ye ne de se me ya we se dia enti mo jai na family se unua de na abaye de ama no Bema mami to aso enti me fi ho menene nkasa menene ni nkomo ba to ho na test bi a fun we menene test nya wa na opefun wo nchen me ton phones me sai phone repair nti opefun wo nchen ana on to phone wo me hoda o se wo text o se phone we aha obisa me bi a phone bi wansen bi a me kuta phone pesa me swap bi a na ma bone bo me bone bo a me ntene nka bio na so no ni create kwan bi a obetimi eno wadi nkuta ho anase den eno de me nim adwuna wodi bisa se bi obeba be yeso oba ba me de ba obisa na obobo a ontene nka bi ti de na one ne kasa no ho na frɛ ne yonko that day ne de me na me frɛ no na o frɛ no for den na o frɛ na ye den me hu ne start ana me frɛ na me say chale te say no so ne ho ye na me so me te won ka chi o ono si a wo hye ho na me so okay se bibia boko na me se na ni wura ho te say no so ne ho ye because boy ne so me save ne number o save me de tina me so me hwe ne start ko me so me junior kura o school was na maso tina me hwe ne start na me so wura ho te say na me so abrabo mu ko se me te o ka che ba na me check ya ano so okay na me se na akwa de o ne ma hu ba be me ba ano se na me se ano se na wo hu obi a oni obi ntamatete a etwam 1 year 2 years a otimi nipa nenyem ana e kwa yesre nti ana ko ne kate timi ko ne kate mi zo na ade timi kwa de man frebio timi ho ana afi Sunday na nwumre no course asha se e ba me su bibiri na me peke na me ya oye no kasa na me so chama nya botre enye se me kasa me ba no oye masem na me kan komo na me ni di keke bibia anim na emum de opese ye nya obehu se bibia anim no me ma ye ready ko me ma me je me number frame me ano so mu di nkwam so ma me de mu be ya makoma beto me me wo ho ene me wa enra me wa adwuma no frame me no so me pese enfa nko a obenya kwan me akọ na me se me ni problem asomdwe na me pe ye be ya asomdwe be ba na me hwehwe ana me di o machi na ko fi senka wo na wo mpena wo pie na wo ba no obi ye kọ no ye se ya nke be yode be ma ne ka ne ex ka sa asem ne kire ne se ba wo ne wo mpena na wo no nke be yode. First of all, boy no nim se bia any ex no ne kasa. Enye ex o say ye hwan eye bema e na kasa. Enti se wo mpena enu bema ejina phone so na wo ba wo ne na wo. Bema ne kasa me ba beje me ba. Wo ti e be yode. Nti ade na yesa. Se no ti me frɛ ne pa ne che o se me nim se sa kasa no. Edi we baba. Agrobi wo ho a e agofun. Meti ase. Agrobi wo ye ni. Me frɛ me je na adwum ni maame atin so ase wona na ye adwuma. Ti me je me frɛ maame ne kra de si maame no so se me sɛ no kasa na me kan na me nim se sa kasa we ebe ko akɔwie sei. Nti on de wonya abotre. De opese ye nya bia no me ma ye ready se ebe ye na me nim se kasa we be ko akɔwie ha. Anka man kasa asem. Da be ne twa to a wo ne Monica hia wo mpam. Me maame ache. Be sen. 3 to 4 years beba. One ne nai. Me pacho da. Monica, onso ache. One Kofi, seba ko ne de Kofi awuku. Wo de Kofi awuku tena ye no, wo fa ne chida. Macho de bi se boy we nkwa na ne ofa na chi ne ekotena na later osan bai na na o se opema e ma asem ne doso eti na uja no kofa Kofi we se ma asem no wajai macho de nti ada na asan jai we ekofa no oh but that time na okache me say enya de besi bi na we uhia we na wo no na oh se na fe me hia na fufuro nti na afi na ye hu ya ba na minim ne de but na
minim say me ne kasa phone so ne saa we na minim because they had when say when be mate na say wo ye obi a de nti a kofi awuku nani abre no wo betimi agya na san kofa wo x because wo gya no no kofa we yi e na kire ono ne ye x no wo san ba ya wo san behwim na de to onim say bi a x is de wani je omo ho pa nti hwim ahwim ba cho ne de ono nka ya de wo saa de no me ono ta fa ne x's ai ba me de me nye bi saa kranda producer when pacho mofa kofi awuku ento so mame na yenko yenimwe yenkodi nkomo hwe de kofi awuku nso so ewoka producers misremo a de kofi awuku nso ewoka nkomo amone na de mo frɛ no wonfa mo frɛ no meto so na ye montie na ye hu de ekomo nkeka mo na ye Friday no go slow na yenko ne ten abusuya kyerɛ wadwen enche mebie phone lines no na wa kyerɛ wadwen sɛ wo ye kofi awuku a obagye atum anasa wonyintum dia na obeye maybe phone lines no enche for wadwen kire ebra Facebook no so Lawson TV Ghana Maame Afia se wa woda so eginam Abubakar Sadiq ewo ho Maame Adwoa Fin ba Arthur Mama Ga Emefa Kendra Splash Kwabi Ochirida Akon Alima Mohammed se okọ Facebook no so dia fine x nko a ye fine s wo ho George Sechim enso eginam Bernard Mensa Fati Ahmed Linda Ababa ena Maame Adwoa mabode no eti bra Facebook no so na yeni nkomo na yehwe se yensa ebeka kofi a oye akora ne papa na yetie se obema kwan se enye DNA anaza o makwan ye maya ne mrantie really anafaide so what ne sa meka se sa na tie but enye sa na tie ne se Obeya o kana asemi ye o family na tie me no na awo na anano de de twemu ana me ko bebi ko ya de kakra akwa no dodo ne kakra na ese bebi am wo bia o se be fe na tepe akwa na pumu di so ye se me nto eduru me famre nti me to eduru na me ba me be wura fi ana mete se woni be me bi ye ko phones be ma na se mo kan ya all right yensa kan Kofi awuku hello Kofi good morning amen hello yeah good morning ma pacho na ti say nyame adu on pacho na say nyame adu Monica edi abaha ye Maame Frimpomaa Lawson TV wo se na no wokoye ekọ bi e ma ho ba asem na sese akwaye se akra na wone na wo no gise omo ye die ne ho nsam na ye buburu ja chese menti ase Kofi die ne si poten ba to really anopede o frame me ameda say eme say anano kwesi ade twam yi me ye wo enkaye to ase na etre me bebu akọ ya de kakra iko fie no me ko rade na me te say wonika oyeko no ane be ma bi enti be ma na sem wo kan ne say ono oba beje ne ba no na okwakọ ye die ne dia beje ne ba na me wura de na guza na say be ma na ye ko ne ba ben no kan asem so oba beje no ofia no ana nya me ba no nti me gu ba kro ana Monica asem ka chere me say so obi abo no okeka ne nkwasi asem a wo so afa ne serious ana me say da bi na me ne be ma ne nkasa nti me ho no me so ne fun se meje ana ne me fere me fun ne fun ne nsem ana me ka chere ne say on frɛ be ma no na me ne nkasa nti o frɛ boy no ana gusa ne say de ben ba e no no na wo me efia anum say a ono no so ba be jona ana nya me ba na asem no oka ana o si o ena na me ka na we dey agura me tan ni di ena o sere na me say na no bi tadi agura we nya aguro obi ni obi awo one ne tie wan nyin mu nyina bi si na me na ma ka na wo frɛ no o fon ne say o ba be je o ba wo si aguro why that's what I can say I me na say me ntia say a wo de me ma nko yedie ni na ka bi bobi o ma me ntia bi ana me say me ne o ba wo no wo mo mo kwa yedie ni wo ma me ntia ka ni bi na asem na wo kan wo tia asem na say ana o ba no ne na ye bibi ana o si wo ndo na me say obi a wo ne ni bibi e de na wo ka say o ba be je o ba nti ho no na mine ba ko Monica no ko be bi a mine no twi pregnant ye on de ne ba fie mine na kura ba no je fun ne boy ne ka so ka say boy ne say asem na wo kan no enya ne kan no
na waka asɛm na nipa na tena ne buo fukura nka penyansa sɛm bi na kacha ne ma na koma mbra fom asɛm a wɔka kyerɛ man ne sɛ die ni no ɔkɔ akɔyɛ ama bibia to atwa ɛna ɔkɔ akɔyɛ nti asɛm yi kora be papa mo ne mabusuafo nyinaa me de to ɔmanim ana mo frɛ sɛ kinhyia yɛn ka asɛm no ofie yɛ frɛ gɛ na busuafo ɔmo sɛ ɔmo ntimi ne obi anhyia nti ebesi ne yi ɔmo ne obi anhyia nti ɛna nwumrɛ na wɔnom na gɛ na wɔfa ɔfrɛ gɛ no ka kyerɛ ne sɛ ɛnɛ due ɔmo kɔ akɔyɛ die ni na ɔne deɛ baabi ɔmo kɔ akɔyɛ die ni no dɔkta ni ne bibia akasa no pa sɛ ɛbi ɔmo bɛkɔ ana me sɛ o mi dɛ akɔyɛ die ni me gye tum sɛ me ba nti bɛma na ɔno no sɛ ɛyɛ ɔno ne ba na ɔkɔyɛ die ni deɛ bɛgye no ɔnkɔyɛ ɔmfa mɛgye ne ba no nti bi deɛ meni baabi a mekɔ nti ɛna apa madampo ɛna onyane sɛ ɔkɔ ana me ma ɔne akɔrɛ ne nyɛ sika na ɔmo firi na ɔmo kɔɔyɛ na je se Kofi wo ne nete ɛdan ba ko mu pa kyɔn ne ma nti wan kasa no wo ne nete no wahu sɛ ɔyɛ mɛmasɛm ana pa kyɔn ta bɛma ya ɔka na asi yi no ne emre bi atwa meten ne ho me like me ɔne ne nkɔmɔdie bi ala me de to ma me nim kwa ma me ka kyerɛ me sɛ saa bɛma wi no ɛyɛ nadamfo kɛkɛ na nya ne hye ɛyɛ wase bayi na kansa pa kyɔn ɛso na no kwɛkyɛ ya asɛm bi sie no ma me ne ba me ho no ɔka kyerɛ me sɛ ɔno no bɛma no ra sɛ bɛma no ne ba ne te ɛma ɔno kura tu kwan nti otu kwan kɔ ba no no behu sɛ ne ba no ne saa bɛma na sɛ gyae ɛne me mete nti nyinsɛn ya me ne na wo no kura no akura no ne ba no nyameyɛ bosome miɛnsa a wɔte yɛ nyina no ɔnkasa ne ba no kɔkɔtara because saa bɛma wie ne deɛ ɛne ɔpene sɛ ɔbɛ so ɔne ne tena nti asɛm no kura no yɛ twɛn sɛ nkɔmba bi yɛhyia ne aka asɛm no finya yi atɔ yi but maame ne sɛ ɔdi anhyia nti me kura na no pa me wo no menim sɛ bi a ɔkɔ na ɔkɔ no ɔmo die ne nom kɔ akɔyɛ bi ko anka gyem sɛ ɔkɔ baabi si ɛna me wo hɔ no ma producer de frame ebo mama ne enti Kofi mpacho DNA no ma ho kwan sɛ Kofi a wɔte ha yi onye DNA no ma me pacho me de akora na sɛ me ba ɛna ɔno no so ɛfrɛ Monica no sɛ ɛyɛ ne ba nti ɔba abɛgye nti ɔno ne koyi DNA de aba abɛgye ɔno na sɛ mo ɔno ne kan no nti wo pene so sɛ onye DNA mfa megye sɛ ɔno ne sɛ ɛyɛ ne ba na ɔkɔyɛ de a mintimi nsi ne kwan but asu sɛ me sɛ me sam so nkoyi DNA ne wafa frɛ me ne wafa ne sɛ me na me sɛ ɔmo nkoyi DNA but me pacho men kan che obi asa akra na nya me ba me koyi DNA akra ne de me ana ma wo no ɛna ma to ne din ahye no me ba Kofi gina so mommy mpacho asemi ba ye wone wase Kofi no mahia pacho me ni hia adentia me pacho hia me ni hia ne sɛ woni Monica no di kan nyinsan ɛwoe wanya ne ba no enti na Kofi no so ɔyɛ maasɛm ɔne me yɛ aka nti hɔ nam ka kyɛn sɛ ɔnya wo ho ade me ne kɔto me sɔfo nti sisa woni ma ne bra sɛ Kofi no pɛ ɔba ba yɛ wo ho ade ɔmpɛ wo de a tena ɔba bi ne to aso yɛ wadwuma ti wante ase na ɔtena ho ana ɔsɛ nyinsan bi mtena yɛ ne hu so ɔbɛbɔ mama ne ti da kru bi mo ho ana me wɔfa frɛ me sɛ abena no munsuo na me sɛ ade ase na me no munsuo na so wakoma na ɔsɛ ade na ɔsika akyire nyimu na me sɛ Monica sɛ di Kofi akyi anyam wo ti we wo maame ene Kofi maame ene wo nka me so Kofi nkasa me ho ede be nti na wo sa akotena no na anyam wo abra wonya wo ho ade nti awale no twa so wonya wo ho ade nti tena oba bi na dwene wo ho ena odi na chi nti wonyisan ye wo da wo no akodo oba afoforo nkyɛn anadwo de so me so nya me no mo na tie me tie abu akwa na wa frɛ me Kofi na ho Kofi kɔ saa da bia saa nti eno ne de abufuo eba wo mu na me de abufuo ba sɛ me ma ne nyɛ dai entena bia me ba wiase ma me nu pɛ wu ya wunim de obenya nti kama me wobenya nka wo bɛ woni Kofi we na wo ya na dabi Kofi we ni de on mami kyerɛ wo mu tama Monica ne start ne Kofi ntena ya ɔyɛ ma asɛm na ɔpam na ɔbɛtena ase na woni yɛ adwuma okuro furu enti wɔnam ka kyerɛ sɛ me mente ha sei me pesa ne Kofi betene bi da na chiri die timi wo ho na me maame kura nwi na Monica di sa Kofi we ni bae na me maame kura ka se Monica se wo hwesa branche ne ho dwo na wonya basabasa na ne betena de ne ntena nti enyine nim se wo ne nete me koya me bae no ina msi Monica wase me de me na gya Kofi ata me sa ma ba bedi na chinti me ne boy we se ne de ntemate na msi wo ya abo nti wona mfire Kofi na msi Kofi se wo ne Monica ntemate me mpa wo mabusuam me pesa wo ne me ba ne betene bi ja me ba na chiri die na me ne ya aka sa na asem ne tie na se still na wone ne waka yom te se ne de ya mo na Sunday na because oba woni mo ye den a wone wo be ya wo wone na wo nti no se mo twema so sen se wo ye ma se oba wonim se wo ye ma asem na so yokwada ne
nkyɛn na me catch and say me mpamu ukwa wo ba no nim sɛ be ma ne yɛ masɛm nti we na wo yɛ so ne ntena bi na sɛ me wula asɛm hu sɛ wa wo ba fie dia me de mejo fi sɛ me mpo wonim sɛ de ositia na akodi na chi na we no wita sɛ de one ne ntena bi wo kofi so sɛ wo no oba na tie ba sɛ so sɛ ɛne one ne so ɛda sɔre wo sɛ kofi na Monica na nyɛ one ne da sɔre kofi na ko ha dan kra ma wo yi a aka sɛ obeyi ni ne ma akɔ kofi so no oba na tie nti sɛ kofi na ha dan ama Monica nti dan be mu na no a one ne kɔ dai twe wo enye nam ben we no bia me metina na me wo ye no ham da so me nyamfiri nko be ɛno ne yɛ ɔno ne fie ana ba bi ɔno ne te nti ne dɛm na no akɔ dai bacha wo na meti me neti dɛm one ne te dɛm ɛne sɛ no akora wawo bacha dɛm ɛno adɛm anye me kan the last time kra mo dadan ba ko na on kai the last time nso ono ne oba na tinti ɔno ɔba ne te sɛ sɛn so dan na akwa han no afre na dan no yenye na me da bi so ɔno ɔba ne te ɛwɔ kwan bɛn so ono ba front ɛwɔ yi ɔno ɔba wo front wɔ yi fa ɛwɔ yi fa ɔne ne te o se me hu ye na me sisa de a da bi o me ba wo ne ne te dɛm ɛna wo se ɔno ɔba afoforo nso ne te ɛna me bi sa wo sɛ ɔno ɔba afoforo ne te he no mechi won enti me hu ye no na me sisa de a enya de obetima ye de asesa ne suban bi ko me hwe mfoni a oni kofi atwa mo twene mo fa photo ne to so wo hwe photo ya we black and white alewa black and white we Coca-Cola and Fanta me hwe photo ya mo photo shoot ya me ka se bi kra wedding no enye wedding nti we da be na mu twa sa photo we ye ko asore mo kwa ye Thanksgiving no e na mu twa sa mfoni we kama na wo hu se be me wo pema wo ye masem na wo gya ne kwa dinti na ma wo san ba ne nche eye den ya odo anasa atopa ma chenye bibia na se me not na ache e na sa ka chem so obesisan no na minim se sa eno kre nti wo ba ye na wasesa ma cho me ba ye ne de e ho ne de na ntisa na hu se wo ye sa ne ma no nti me de ko wo ye me de ko nyem me de ko wo ye na me de hu se is called the chain first they say wo fa ma no double bra Kofi Maame ana na so ye ma asemi ade Monica nso bacha o so me ti die nti na fa Monica chi sisi na chi ehwiehwie mu rough sa Maame ko bi mo be bia bacha David Monica se wo oba akra nete ono me na te dem me oba te wan ma me na te dem da sorry ono oba be nete oba no nim ni din macho Rose Kofi Rose ye hwan o ye me customer me ni bija woni ni dibia ben e bacha ye ton drinks ni Kofi edwa be na ni Rose edi e bacha ye ton soft drinks on kan kule me wa mo recording na me phone so get ne kra ne ka chen so on pamo me ne recording ben send my producer mama na me montie producer beje Kofi o so on recording on the phone so on pamo me free there mo no get ne won to ti me didi matemu nyina oba ne wonti ti me so me am say am won ti me nko me baabi ene sa so enu nti na asan free Kofi that day o ba chan kwa ni mitrim kra da sa ya me ni kra ni bra for our phone to silent mama be me na me monye recording Kofi say you have evidence against you now no about Monica ti we a very nice lady we kama tidie na sisi na chi ne ho na anya ofe na no ne wona efi asede na wonye die na timi fa na chi oh ma no fe obi o nice lady but o smile baby wona ho a bia ensem bibiri eti subabe na wane ho a ama wo fa na chi a wogya wo kofa be ma foforo a wo san kofa wa de die subabe na wane ho a wo mpe ma we de wadaro ma se wa we de mesere se ensem bi wona ma bia de ni tin kan wadaro ma na sensem na no ode na because ono oba ye wo ma asem a wo ye udwa mu sisi mu rough for time a no ano te first no krampo de na nkeye ba wo koba ye de wo sesa fofo so saa asemi ba na nsen afra nane be 4 days no fa asema oka semene se ne ba no me kora mi tri na ye ene be si na me na tia bibia nto no me ne ba no ho nyina mpa ya obo ne se nka bibia ne ba no de megina ba bia opeso de megina minim boni amaye no fa
Na se ne ofan so mpene so ana. Ose mimi tiri kraye. Se bi wa friend papa nyina o fon so abana mane esa. Se mimi tiri ye. Ana ne ba no menene that dem story a hwenye no. Na obompa ye se bibi be ye ne ba na bibi ye ne ba na. Ana odim bi gran baby a professor odim gina. Na Monica open se obeye ne ho ade. Maame na buti afọ ne maame se o maame ne ba ne ntra. Asem. Ugo fi maame opem asem. Maame de ba asem no no. Maame won mimi ni asem. Maame kura ntina me na wasetina na asem. Edi asem na maame won no. Maame ni me wasem pa. Maame opem asem. Wodi kin aka me matida. Nti me ka so ye maame ni mini asem. Oni me wasem. Okay. Ene me so no maame wasem, maame ni so no maame wasem. But o maame so Maka chira woda. Maka chira woda so maame oni me wasem. Maame opem asem. Ede na de aye ne maame. Ba so me ka ka mitrim bia. Me nim bone am da ye maame. Kofi wo maame ankasa so wabo Monica kwadu bi a kire woda. Tacho dedi. Na Monica wa wunim se ne maame empe wa asem wo kofi nso so wunim se Monica maame so so ene da busua empene so ti aba ne sen na mukodi mpa so agro kofa nyinsen. Maame Monica o ti wi no ni sia na me na yetana no. Ni sia no sia adwuma no sia no nsense bi ba ho mani jaye. Enti o maame kra no ate se me ne ba ne ti no me ne o maame ne sia e ma ka se me se opese ne ba ne ko sia adwuma eto aso e be fufuro o maame ya we adwuma ne ba ne sia e be sit upon o ko adwuma o den yo nyana mani skama ne deko nti minim de nti e chiri akwa ko wi esi Te se wonye Monica ho ade nso ne te dan ba akom. Ma me ne te na me nka se me nyane ho ade o me nka se me Ba cho onye na adwen so obeye. Ebi se ono se bi ono wunya asem a ne bufu ofia na opia okoba fufuro ono. Ne de ya no nti minyini se nka obeye. Ana atna for 5 years. 5 years nso ache. Na oba wa wunim se be ma ne maame empe wasem wo so wabusua na omo wontawantawa matena ade na munyan Ye kura me de hu ne kese. na se na wunim ba na nye kese na bu se kese na se na wunim ne aha maame ne bedware me ba ntimi a me hu ne ofie wa de na hu yi o maame ne bedware akra na okokra me wan kra me me so ye MCS me am bedware akra na me mi mbona me de ya maame na okwa wan kra me ofre na was meba enne echina so maame na Kofi gina so na audio na o se ompana no eyeye no ma mintie audio ne kakra gina so ma me. Hello. We are Oyerepa. I'm was working as my friend and my money. So near money, but anyway. Me pesa adiano. Also when also and same be be our how on ya. Maka show mame. So kan chen ba no. Na dan no so fa kunya no. And ne was when ya dan because baby okunya no sample. Hu de oye. I mean, Jano, I'm pretty oil. From my mama, so I said, you may be no person, I mean, basically, I'm not most of my bravo. Because until me, tasting me, Bambra, I'm Pessadia, no money. 2 days, Mamma, so in the back as I did your web frame. 2 days, the basic behind my boy, man. Why? I'm so fetch more years in the home. Why? When you say, winning a free me and a winning number, and Yaman and I'm so uncle be see me, because I won't. Said your cousin, Mr. Free up a pep, Yakum, a family be at me. Would you 2 Miss Evin, I am from so why, Miss Lowe, and she met me, she never to know maybe a year because we better side we were to us also. Let me show what I want such a Madam, me person it's on cancer no mother. Namre ed Madam, me person it's on cancer no mother. Namre edmo ba won namre amam nansi.
ana sa fie na wotim sisi a wonne ga ne betena home sisi a wonne betena mu enne de koya bro me fa fon fro bi mu ta kamia ise offer me pa mama asemo ma me hwa foforo hwa de me hwe se menya foforo aba kofisa wutie de anti me wi a maybe some questions into the mama hwa de mama hwa de shade chimedi ye to so bi I'm free for woman. Na so ba question again at the floor. But the moon here some no bakasebi. And now we are no so. Can who say? Means me no champion quite. I read it here. na jese kofi na oga na kan kire o se ope no a ene Monica nyai nya sa de wotimi ne won twempena enkwa akire Hello ofa kofi Maame audio si oba ye friend saying Maame ba jo say audio na me bobo ye oba akro no ye friend saying Rasa oba ko ye friend Rose ana se Rose na Monica e kana ba bi nyo no anti we ya for on kan kula wo hey I say mo Kofi Martin o say me na se mi si Sunday no ni mi se mo sa we nyina o me phone so enti mi so mu ye na mi se me forward ngu ma me phones because bi ati mi si e china se mu nti enti phone ko di ne wono ma na me ko je phone na me ko hwe na chi oyiyi mu ade ehun be hia no oyi ni nyina film a o chi se wodi late every phone so a we ni so kan hu but we ni we ehun any late again na Rose na mon pictures nyina on the birthday no go di birthday nyina man birthday nyina man ba kan se nye Rose na hwan ya Monica mame na so wo bibi ka mama pachu enye se bia Kofi no hu me mpena se mana metara no hu Monica na wona ne tena yen na Monica odikan sua adwuma ena ofiri ho sa ko ba bi foforo me ana me hwe me ba o kro won papa wiye no mususo me mienu ba ko pamade won so yetiri me ana ma hwe ma de saa be pem sabiri a me de te wono ena be fa Kofi ma Monica ma sem ti na me se twon ho na atwon na so de no bedi wachi na wanyem ye no da na agba na jutu me da ho na number bi frɛ me na o se ma Monica ma me na simpa twon frɛ wo ba ne se wone ho ane da ho nti ho na me ma hye me frɛ na se Kofi ne gya no ho kora koda baabi ene no wo mu sa na ne mpra na ka che Monica se wo be wo me ahwe ampani ampa akora yi ade se awo kana ne ba wu kan yam na nsa ansa ne yekoyi akora no nti mu wonam ka se ma ne boy ne tena bi ma me ne boy ne ya aka wansi sa ne ne ma ama no nti mu ho sa nyi mi se yen no ene yekohia ne ye ka asem no ene Kofi won kom won hu ohwima no pa anadwo be 10 12 papi no ba obi a no we nanyi mon ko aso na mote ho mo ne bra ba ko pe na te ho no nam ka se me mpane to mpane no twon ho firi me ne mabusuan na o papa wu mi amehwe ma ade enya wo na obetete me ba ama me ba no so ayedai aba be wu enti me ma me ewui eda me ma me wu ya na akora we so wu ye me so mi si mi ni madwale e na ma me so mu se ni madwale akora no se me kwa me ma me ana se me kwa me bai ena ne eja me kodi 1 week me ba ye ma me ne no hwe akora de bi ono ne bedwale ne bibia enti adabia no pa me sori akọ no makọhwe na me hu se ma me no wa akire no se me yale ontimenti me anko anwumere duru wa ama edo na adwama ebo nan na we frɛ me ye na bim akora di kwe wo besu sa se we no wontimi nwale no se akora na nya sen wonya 1.5 nese 1.5 ni nyina no Monica ne Kofi nete ete dan ba akom te sa ne ma chese wotu ba no fo a wontie we ma me hu de menka me amira bi me de yaw kasa papa me se Monica man poison kra nya me ya Monica denti a ede ade a papa we na wusua ma ede a
minimum masem ye ona me natena so ache Waji mi mama ema se meja ise bia me no bufo so akotena minim ye enti so okun kura wote ho o nti me hu se ontimi ensesa no na me se de tienu ti na start frefre Kofi we say Kofi we de mo na to ono so na no na yi ne ka na no e na yi ne ka say mo ya wa de wa no nsem na hyehyɛ wo mo problems dada ba wa no e na yi wo ka say wo ho abefo for problems yi mo wa no no open bibia ye dada ena nyame ya do ne be pa we say Kofi say wo wa girl by Mike no wo girl o girl din dey say Rebecca. Can you go for the enemy? Because a girl sitting in it here and will best sell market. Okay, didn't say. Okay, about cope. Your friend Rebecca, they be crying out man and so be at Rebecca. Rebecca Safua. Hey, Kofi, they are bold. I didn't say sin was Rebecca Safua when a net here. Let's say, Monica could jail Kofi Crano bar a coin ho. Then you got cancer higher ding. Huh? Who cancer has some near dang. Say no na. Nipa na ofre me akire no after boy ne frame me okasa bebre no nipa na ofre me na me ka chen so menim se kasa we the problem we never nti so abegina ye ntem a mesre no one boy ne nkasa na de besi bia na koma beto ne yem bia monye me available be bia me frame me bia me ba na say wo suggest say monye DNA no na opese wo ye e de san wo ho enye say bia wo tu cheek bi na ama no because bia boy ne be man problems na be na me so nti sake of sa dia yenye de ono be hu se asem na me kan ye no okay enye sanity mate pa ma me so de na mabu akwa ho se we say no akora ne ye we ba ai na say de wa ye de Monica ma me de wa ye de sa no mbeka to say DNA no ebe prove otherwise enya prove ye de na ebu akwafo de ombeka no no Monica na akwafa ba na anu ye no kwafa ba yo onu ani jejireje nti Kofi Ofa Kofi Mame say wa makwan say yenye DNA ne dia ye fe DNA fo no no maba why Mame bacho nka so mu ko DNA o mo na so mu ko me bisa wo kwan say abrantie ne say wo pese wo ye DNA edison ne ho wo makwan wo gitum wo afidie ya so me mo audio nkire wa na abrantie na so ono na kwa ye DNA na nyame na oda woro anti abrantie ne na me bisa akra ne ya wo ba enti me bisa permission say yetimi carry on all right se kwan da form de na e beto so na so wo Rose wo ada na so Monica dawo dem Awuni Rose audio na me bobo no ka asema so ansi on aku no nka nekole o ka asema so ansi Rose iti wo broken attach Rose a won ti ni suo e kasa romantically kire wi hu ana na so ansi a wante yo yenkoye DNA ne na yenhwe se eye Kofi number 1 anase Kofi number 2 mumfa DNA fo no enwremu mali dia ye wie DNA na sem na eba no mompena twe ne ho nsensem ne de minim se yebetimi aka na kire ho se Kofi kura aka no audio mu se o hwe na wape bibia ma abaye se na adwuma no de beye na wafiri ne life ma me se wote sa audio no nti ye wie ana yato no ne so why all right Malidia Mame ene ye mame omudwi ye ho pa edi asema so wutu wo ho fefefe anyam bia Kofi number 1 ni Kofi number 2 ebi ba ho se obeye ne ho ade no eni ti wo mame ada no na wo nam so ati ase emaya no mudwu ho dodo ase sebi wo sorry no woni ne guy woni ne boyfriend ase na won ti wiase o se na woni wiase o anim gase kakaka se wanya ne sa na anya den woni Kofi baako antwempna wo se no opema e na akokofa Kofi number 2 afi woni wo benya wo call eso ayedai wo fa ni phone afre no ade ayedai anasa wo so wo frɛ no sɛ mi phone we me pesa me swap na pesa me yese ayedai ohun so your ba ye wo ba sima ene ma sima fo no wo mo nhye da ni ho ene girls ayaba aye ene da ne da die basa anya Kofi number 1 na ohwe Oyerepa mugu nipa ni mu ase dodo enne pa no akane emaya ne etrase me ebeye ye ho ade na ebi ni ho
ɛna abena di akyira wa ba ese no yɛmɛyɛ no ho ade enso ba ye na watwe de wadi n'akyi no ɛni ti minsan kan kyerɛ yɛ maame no mo sɛ samoma ne yɛ bibia no kwasɛm ni mummia mani na mo kan kyerɛ wo mo wo ba ye wo ayɛ ode anti abena wo na ayɛ ode na me ka kyerɛ ne sɛ wonyai na we no na so ode wagu anim ase awie sort ase ɛni ti yɛ ma tan no yɛ mmɔden sɛ yɛbetimi atea yɛ mani ye de bia me ka sɛ me ntimi nyi ntum sɛ ɛba amache mo awo wo bɛfa me so no sɛ wawo ba na sɛ ntimi nka na sɛ dabi eni ho sa ɛni ti yɛbɛsrɛ yɛ maame no ma nyame adom mo anya bie no sɛ mmɔden asa mo betia mo ma no na ɛma ya no so wano ma ba ko yɛ obetena he ni sisi fia bi a wɔde betena he a wo dwane ma afa ne nyame adom yakɔ akɔfa ni 19 wo ka so wa wo kra na no ho yɛ me nwanwa 19 years wo wɔ nkyɛnse a yɛde kɔ aware ase wo wɔ nkyɛnse a yɛde ware wo wɔ plate a yɛdidim adan na mo titi ni pasa dia mo koso no se mo anyaye a ebeduru mrebi no ebe ha mo yie papa ani ti maya no na emrantie no nso so ahunza de kwa no mo nso so kwa akofa ye ni obia wano kofi sa ya ne de ye kan ya ne de se oba ekono ho na ebi su na bi ye wote wo TV no so sresre what is this mama fama no all right mama da say mafia yes darling o ex die onye wadamfo o ex die unim se be ma na nkasa em se wonhyeda nje ne mpena ne ni enti wonhyeda nyi wuni sa na gidie hu hia na wo ex die wo kofre wo ex se wonye odai e de na no ex ekodi sa agro no that means say yenua ba wo hu se kofi a one ne ti niema nkoyie enti wo hia obi ade ne ho akɔhyehyɛ na na se de na wo ne be ma ti na wo ex di agro agofun agotantan ago ebofie bo man de ukodi ayede sa agro ne yani ono rose nto opekwan yiwe firi ho opekwan yiwe firi ho no no na nso no ex akodi agofun se me ba beje me ba obeje oba de adami se wa wo brimu wodi awom ye ma watre na se firi ma na de ama ono wasa wonsa branti wode ni tiri ho abetena no ne rasta abetena no afide ne ni abre ne ho ohun ne onye ne ho enso no se agro no wo kadi na men kan kye me nua ba ne se ne ho ofenso na adwin so ni nyansa wo fom adwin ni susu ani pedua no ebre basa se wo ne be mate osore kokoda oba ho eya na akoma be ni adwin be na da mutirim wo ma meti ase batan woso waye de obeye bia wo de osesetrr kofi kwot na ade beguta wonsam na ade ahye wonum na afenso wo de awura wase eno na wo betena ho oba be memmuwa sori ko ufie omu firi se ne nkyɛn na wote no so onya ho ade nti wafa wofo na wote no so anopa wanim nie ne mpetia enhyew onko hu busuani bia na one wawo na mokoto bedi na no so matwa yefro ne ma na motwa picture save the dates na trend mamu enti wo hu ni se no ano no sister mo ani na ho be ma ne wo a enye wo kunu no be ma pema anye wo na wo kosesa no ope oba nso wadwi mu mie ya mo wadwi mu mie pe bibiye dwen wo ho odaachi hu hia na oti ni so ni ti na wafa ofo no what's one say rose nso na eti ni so kote